Onia, Emma Waka about the emergency Ghana TV so. Now, wait, dear, a story. Chin and midi air bro, the chum go, the trains in a brass some for complaints at the barber some mom. Maybe so, Sir Oyere and Nancy Okunu, Ukunu will be any summer. Then I obey ye, Ukran obedi a dance the Ama Ukunu. Now, wait, Papa can answer me none cell on a tenant any summer. Ne no akwa kodina tenant no achi na de na bekwa ba se oyire a ukunu anyasem na obefu ukunu achi no akwa kodina tenant achi edi adanse ma tenant no ede na ebekwa ba oni tenant no bibi ye ana se yedebe akasakasa kra na esi ye ma oyire ko gina eye tenant no achi na so na ne ebekwa hwe no yankonkohwe akleya eye mami echi no na so yenimo so kwakokuno so kwakoye den okochi ndi no kohye dem for 4 months na afedo mahunu akrani nsema odi tudwa no ebini nkonkohwe na ne banso mesa chema adwene ewe achire ya wonsam ka oba de achia me akra ene ya wonsam ka efri na watwi ya hyase ena ye de sa asem wi eto ye tiefu anim asem no ya asem a esi ye ewo adansemam asante edubiase ha asem we esi ye eye de ye ma ye tiefu te ye akwada ketewa bia nipa boni ni a oye oba efa akwan bi so eche akwada no dini free asantemam bunumam won wode na duru en wode akwada ni duru de wode akwada ne koye de wode ne koye obiara nim ononko ana nim na wona adwem enam posifo so eni nipa binum adaroma tips a wono de bo aposifo e ma yetumi rescue akwada yi enura ye hwe video na akwadai babedru ne papa nchen emirika akwada no de na wodi kotubam kofuri tale ne kwanwusi ya bam na fekeke okuta na kwanti bag na fekeke na akwadan finhie dunum yi ade aba betodwa ene se ababa wa se wo kidnap sa akwada no wono wo finhie duasanan 34 years ya dia ya dinim no pa eye ya hene wa ye freno Helena Oduro na dia dodo na dinim ne pa eye ya hene wa na adofo etie ye mra Facebook ne so ana YouTube ne so se ye ka se ye de sa video na kwa akoto so ye de ya hene wa akoto afidie ne so abanka bagu ne nsa se be ya budekunu abaya no ne nkoma ye bedie mohunu sene yete okay na se ye ya me no wo ka sei akwada no a ya hene wa che no edi ni free asantemam de ne kwa obunumam no yenkoti akwara na mane so abedru fie amane bai no oba fie wode abembo na binya konya na so a na mebo mama ne akire busuya na maka kire busuya se obra kwantue ebu ya enti yenya akwada ne papa wa maso ye freno opanyini Kofi Isa eja Kofi wada Roma ahayo Tek FM so memu aha o okay ewiai yeda wase pa se ya frew ewa afidikasie yi so na wagye yen so ewa asem beba de bedwumadie so na wone na nakrobia ebebo nkomo wada Roma wo ma yenhwade bi wankasa edubiase kro duam na wone wo yere ene wo manyina ate ana de dikan be pa cho mi amodi amete adansuri e wonu edubiase petimba ko ni hanu edubiase nkro no nkotomba ko no de adansuri huruye de mu odi yatemon kanti me na ho kura nkyirem akwasi kwe ada romanti yati huruye di pa enti huruye na wo wote na ayire ne o manso te hen me yiri ne me made omo wonu edubiase obote bro na de pete hinase wonu edubiase komo na ede na aba na wo ti huruye na ayire ne o mate ni wadi biase yi me be kira de huruye
ana aha me ne me kwala so me so eto nyoma ho aniwa dia se na kwala so ko school mo adia se ho no. Okay. Na ene eboa yen wo oba ne yira no wo te ne sen papa teacher wo te ne sen ampa cho me ba ne yira no on the 2nd March 2025 we ana me ba ne yira we dia so no mo adan kwala de ya no mo di agura pia bonti nti me re le minim se me fa na ta se dia anya de mo den sa nti bese anapa time ho na kwala no tufi ani na popo di agro ho no ma nti ma me ti market buy nse abahwete dia oye dia na mo so mu di ana kwala no mo ya 4 ba kucho di so jo no so ma ni achi nti 3 no ana mu omu di o na ba ko no oyira yi so na de tanka onso okuba dia ye wedding ho no ma ayi ho no ma ho ye wedding ho that day Sunday no so mo ye wedding na akwere su ko ho you need to be I'm on the market. Then so about another short time Colano. Or mood dear, and I don't want to give you the Abana or back to where I may bonny no new. No good time come to Ramadi or baby dear ma or so for Diablo. There are some no can say that him they I improve the banner and one. It's that day no, among me million we no more friend man buy. It's our better. And I do by 7:30. After a daytime, and I do by 7:30 morning. So you know that the police station police. There are some band of police station, so you're about one more tree in the matter. A principal tree in the matter. Statement in no my letter say, I'm call information center 2. I will know the answer. Anna, radio station 2. I dance, I friends, and you know the answer. I dance my, you know the friends. At the radio station, Anna Roya, I don't know when you're the gas war. And the information in now was a police report. That you call her, make an announcement. Yara, that very day, yeah, said Bianca, Edia, one a dance broke anchor, idea, I don't know. Yeah, not yet here. Hey, the police phone boy, you know that the police phone, a bomb about Papa, station, come officer, and endorsement woman or honorable platinum. And a commander. A more boy, you almost in the name. The Salana, a crown, a silly Ducana, the woman and Cadia, the first of me and almost your mammy. But almost a mugoso. And the crown, the picture, Anna, the go school, Anna, the beyond on the total, all the police platforms in or mobile in also. Then I do not Colano. You see, say no more money. Now, so I'm going to talk to Facebook and not TikTok near. If you are going to create the number for crowd, which I'm not telling you, I'm not saying no credit. You see, idea is to send them pieball and gather for any recovery from pieball. Now, and yes, I'm going to FM station is great and pieball. My children are bonfire near the yes, I'm going to now so for in pieball. I didn't go so. You said, yeah, Mr. Murphy, the little wife who shared a mistake with me, and I'm director man of crime. Men contract, Edia, a benefit. I didn't have the show the papa was I say I was to say, meaning penny was as you say. I couldn't hear best 5 days more to 1 week. I bought out for number, no more 3 or 4 advance on the man so. Where the air in the answer a bonfire say don't have for them. My minute guy is here. Yaneti mantim ho. Mamina wo wi akwada no. Mamina wo wi akwada no. Nse meka se me so nipa no. Me kofi. Me so nipa asase. Aha. Ba ko bi nyano mo ha ye bom pa mamina ba ho. Ni se ni se wo ya. Ono ba ho. Ka ko. Mo di na so ye fa me yame. Ni ho na akwada ni se ni dem. Nti I was very surprised. Say man ni ya sa de no. Ba di akwada ni ko school mo. Ko fa ko I'm that area. If you know what I'm talking about, I'll talk about you, man, the man of Colano. That is what Parliament Colano. I don't know about Chacolay. And that's why your announcement, yeah, just information center. And yes, I'm going to just an accolade. Mamma, I can't walk away with them. Yeah, you walk away. Let us say a yajin, let us say 2 weeks near a yaba. The jump I would just a week, the whole week, man, Jared.
atare ba akopɛ me hye me ni mo wa yehu dia ye wadu gasi promo na ɛhɔ ne ye promo hwehwɛ sɛ akoreje kopia ha akra fofa sɛ ko kokumatu ya akoreje tio na mafoka sɛ ɛho ka anya samketwa me nam ta obuase sɛ anya samketwa e me kɔ na akora ne no korɛ nti go so like nti last Thursday we are ana du gasi kama to ta fam so memra ne ma ha o ma me akora sɛ o mo kra sɛ o mo omuwo do omoye no fam so me ne wife from red gas no school so that the intel gas ne tutu ntia tu etu okra ye dwan petro e suro ndi me kwa na mo ko school ka do mo asa mo ina asa ba wi ya hanu me se o de ko ne suro nti o fam say yamra no ni akwa mi mi hye me say asam ba na man ya fam suro okay ni se na ko ba tna ni yem hye me ana me ko kra school me say na ya fam mo say the gas police for after me memra nta me na sa me ni wana sa na mi ntumi ma so ne ni ewe me ma obi nka me hone enko o ka sa mpo ne ne so we kunu kra ni nyam hihye me na sa fam me fe kama to sa e won ne that station so say na Martina aka na ti no si o nyame adom me ba no o mo hunu sem say na hode mi krempa no si o le mi sa say nti we bi so ti da bi ni di asna omo anya information sa akora na be twe mo bi bro na hapredi akora wonu di asna we kupie mo bi ti abodom in fact nyem shime sam say no kwaso no because ni na chinchin akọ also ne bi be nkwala first dey nkwala yi omo ndanka yi kwi be ho ni na tire ho nyina nkwala akora no ntina mi ndindi ni se o sadia o ma me ni akora nan kasa kama to so word gas no onfre adam for kama to na go friends ti abodom no na me ne nkasa ana ofre nti me ba kasa ba so me na me convince me ndindi because person me hu me ba no only nti na sadia ne untwa kwa picture on fan send friends kama to so word gas no na ni hu se me ba na nka asa ana mo me tu me tu ana commander yeso ekwanwa because every word gas ko ti abodom no emu wa sata na ekobo ba ese ewia one ho then 1:30 that is the time ko na commander yeso we dey hono yen twetire na akwara ye ono ankasa hu no ne teacher ne logo omo adigase de to all the platforms no ti abodom for no indicate say ya ta kala na ana omo hu no no so say dia ene yan ko nti yakwa ne duru ni test gase edu akaka me edu fun so no ana kama ta friend so omo de akora no picture ana me video kakra ja send nti me so me data no nti ya na me fast me so ye nti me adom yankopon tumi so nti me hia na me bana da me hia na say me bano on sama on ira no na me tin wo so kama ba me hia me ye twetwe tin na tare o say ye chinji me mpabo ye chinji ni na nti wo da ya hwe na me adom ye ko ya ne kokodu ti abodom ho no me ye wo me kra ti abodom awon mo kra me ko hoda akora kiti sei etim dia akora yum sa kudu ti abodom nti nyame adom ye kokodu ho na sese nyame yam sisi me hu da me ye nti kodu ti abodom ho no na president membra na mo peto mu tampa akora ye me ba ana asa ye me ba nti me ba no hu na no so ba ye na akora bi tu ba me nti in fact e ho no me wi akoko pa nti na me tumi nkasa ni ana me tumi nkasa sese me hu ya me ba akwala 5 years o wajira 2 months 2 weeks me man tia akwala inka man tia fufu be bia so bia akwala bi kra fre se me diskra kra to ate se o e bia obi hu akwala no kra na me first girl man pese ta me no kasa man ti bi da o be dia da opim bra police for no e ka sa me kire me nti according to police report here say kwa mo fa so hu akwala no e no coach abodom ho no no woman ko ha dan o ti abodom ho no no yes we jai emo ne ton wa dubia se ho akọ han dan wo tu abodom ho akọ ha dan wo tu abodom ho no mo akọ ha dan wo tu abodom ho no nti akọ ha dan na oni me be show nti me ba no yes ono ko atira akọ atira me ba no sa me ni ko na ti so atira na no na to dem no atum ni we pie say me ba no si television ko bi no nti aya sa na te obo akwara no am say do fa so de ba no nti ye
ade ofaso de ba no se wa ya yeyi ntia se se de so ofaso o prepare akora no nti obo me ba no obo ne sa na akora no isu no hye dem nti o isu ta na wa to pro no nti akora no be su ta ana odum ko bi tisa no akora se de o ye de ma ni nya hye se ne ba ana aye se no de do obi akora obi ehu no ana so o hye dem no obo ne sa ana go so lak akwara no mami ye se ofi akwata ade na dan ni wi fi wantu no de bi otu yankopon de no hu adan da de wantu na be ni pie abonte ana efi ofi hu se na wo de gyo mami bu e o mami no se de mami ya mami no ko be wi ame tom sa tom ya fast ni pon ya fast ba Sobodo police station no ba report case no ti report case na police no akwara we yo wan hwehwe na abre no mutu ka fast aro tete wo no mutu ka ono akata de wanko no mutu ka na tete omo kwa na enokra na mba no ana maame no omo fa maame ne le bani na ba Sobodo police station hono mo nti omo ba na tete se omo tu ni we dia se fonkra ni we police station kra se sei ana omo ko hu ti abodom hono mo nti omo emfe me na yenya fa asemra ni enya adom ye kwa na me kwaje me ba enya adom omo ma ye ba ye fense ni we dia se ne de woman no ene baba tu ewo ni o maka tem se we ene wi a oba no so mo de baba tu mo fense ni we dia se police station aho omo ho omo ta ono abiasa data me na ye dodu ho be ta anajo 1 to 2 so police ko no mama me ni obi a konti ne me ba no fe ene ne di na janya me adom me wofa ene ye ha te me ma no o bai ete se omo baba fa de na me ne dey ekwel police station ade asent yambo a ade chief Friday na yamda police station hono in fact we be do hono no na crowd e wo hono no we be aso no aba police station hono mo aya san ko say because the banana ka no oyi no na tese say dia ensom koso akola akoteke tese and school for enya san ko 20 obi aposo hu say no kwasa akola na because akola na yira che ni edu nkomo na ni kwa ha me nti na tese announcement na kwa chire TV station somebody ask am akokran yes mo internet say kwachire nte ya sanu bia pese do say no kra say ya akola na no pese hu say ni ponwe ana odi say na ndi say e ba na sana say ewu abeto obi aso we bia so de bia pese hu say no kra be banana na ntimi ko be gu bia so no na akoma na yen say dia ni pa na aba no ewu me no mu ntimi ni enfri say so mpi entoto na no so so anhwe ade ko na anhwe Wambe kune kra. Nti mba na de ya bota no so ana de principal pediano ana che enya sam kotwa enya sam kotwa yo pedo hu se ai no kre akwara na nti ya na do omu nta na che se eni je che se ni pa ba no mba ana principal ne commander yes so sa de ne omde principal ba ma ema emi akwara no aba ye wi yo ho no because say the crowd member no omo ahwekra ida no ma fa akose di nti ana omo ma police car only police on the car yan na de omo ne ba wi ye ho no say no me say ya mi aduma the Monday no Friday the Monday ni anga course owo obo ase course wo ana ya mi adum the court wo the court wo na principal so kofa woman no na omo de ba court wo the court no ya ko ho na omo yan say woman no akofa lawyer onu we be wi am ba okukunu no onu akwa lawyer enti court ni say judge ni say atam no mu yin hwehwe mu wie nti omu de ba call mind 10 days this ya mi adma ukadi edi enu nti principal nko to na no mu nche no ma temi wie ya mi adma Wednesday ni ba 10 days no suna te ba na say omu no na aka atama yo nti ama dey na ekwere de principal no ane court me anche anka ho ate but ono no lawyer na judge no bi say ta question san kakra nti be de sa na asen ko ti nti me okay FM o take FM question pa me tuma ni say asem we de se do no wi akra minima do de ko etimpo woni tuma nka say de obi ani on kasai ana ni po me sha so say de ni ahu bibia nti de betuma ni say asem we de mu die chema ana mi ankasa education principals mi di omo di pa so mo ti aboa ama me tu hu akwala ana ti Sobodo principals so ya de pa ya mi show mu na
na munje chemame na asemu ankoya police case. Okay. Because they don't know to akofa lawyer no, which means that or discover to car then e we him. That doesn't mean say am say abia oye no. So to me ko asemu you no to me ko fa lawyer so me di asema no. Okay. Number of years I the man no ya nkwato so. Na omo da punishment man man go ade odi aye no. Wetin dia you dia. Nokre eye. Yama nipa no me ma brepa anti. Kuse afemi ehwe bibi. Area na oyere ene wo mate ewe adubiase wo no. Wo se ye sa area na sa maami we wodo nso te a woton mo. Nfa cho area ha otwem ye ni di san ho. Ye ni di san ho e kwan dia da ha yi na fa so ye ni di san ho e wo sa area mo a yitie e benye ho no emu wa krasa. Okay. Afei mayenhwe asam de se ba sei oba police station ade beye bi abeti bibi nkakran bi wo se kwan mai no otumi fa so a wo che akwada ne tumi de ni free adubiase saa de ni kokko pie saa tua bodom ho what bibi saa de ho anka say women anka say de to frank on anka say de on kasai but ono me ba no nim kasa me ba na no ate ndim ba no ye say woman no ochi no no ti onko ntono chi by force no ne kokko she bi tie ho na otu pro no ti ne nsa na but wo hwe ne banse de yeti abuna da ma pa gunati ba ko se otu pia no ko ball report so na asisi ye wa na ha mu se na odu na ode sapo utu twim oni twim ndino ba no da wa bro the ba na bre wa bo akwala nsa mata yu hu akwala na wo ba shock na wa atram ba de kokko but wa tsama ma atrasa se broni Hey. Woman no you dini ankasa. Enti we wo de wadene pa fa ho a enke ye bibi no opese odene koyo ana ton na ebi opese oton no. Me de me ba no se de be bi odene ko ne se oyatra border. Because from no be to one fence teachma ho de ti obodom de ne se. Be bi okaka ko no ya mba na obeton no. Na mba no se de ya mi otumi ontumi nya akwara na he. Ayi sa maami we ya munim ne wo mu area ho no maami we no ono ya hene we wono no wonware oni kunu ni suni ne ban te sen wo area ho na woton mo na amon ne te maami de nukunu o teacher ni te me a enti ya ba police station according to nukunu ya say women we ono ankasa ne yire but ono ne te say and some kwento asisa ono kra no man certificate me na free dan omo han no bia so no wa tete ni afi ho ana le ma owo mo women no so de kwara fa yi so do mo fa yi ba pim na ono kase owu na dia women no de ono ankasa ma na fa owu ni be do no me na fa nti ono ka ba ba report dada e wo ni ba police station ni case women ni case kwa ho wo be bi che ya me no kase ni kunu ankasa no ma so mo kase me ne e me nkwa mo ho na ni pa better pass kwa to wo no kan o wa ka about it what is menu wa no ka asam ni kunu na ka asam enti obade kire se kwan ben no de ni free adubiase ho eye private car bi na be fa wo mo coin ana se wo mo for passenger car me ba no se ma me na de ko but ontumi nchemu yi ontumi ontumi nchemu ho sa de ontumi nchemu yi se ma me na kasa ya mi adresse Wednesday ono kasa the other can you bet me fa na nkasa ewo ene no kwewo okay na ebra na mo hwehwe akwala no na wo kire se eto de bi a mo bompa ye maami ya tumi ba fie e be hye mu nkuran enu ntikura amenam so ama wasuro nipa no sa tam ni nyina na se wo hwe a na akwada no wa adubiase wa na no de dikan da me katro no kura na akwa wa adubiase because according to woman no katre obodom police sponsor ono oni akwa na ahye ti obodom 2 months which means 2 weeks aka no share adubiase nti announcement empire boni kasa ho ni even ba dia ma me no ho ni twem te se we wuri yan ho nti ni twem ehye na ni ba dia hotel nipa nyo enti na maame no oba mu fie ho ade na na sa maame we ya hene wa ndie na no obeka kire mo ankaza maame no de ehye ho no oba ho wan oba no ono ka kire se din asemu de ano din so de ya fa ma ya me ya fa ma ya me ono asemu ka kire no ono ana wawi akwala no san be ka kire mo se ye mfa ma nyame
saa sama baka kre no ye to ye bena udi bi wo de nda unu mi so no me say mo pankata Nyankopɔn hu yɛ mmɔbɔ. Nyankopɔn hu yɛ mmɔbɔ. Na sesi a oba no oba ye na pomuden te sɛ. Oh, nyame adome bande oba no no mo tete de otena. Tubuka oni ntia akora tenko atende no obusa na wanka. Na praye. Ana bo no. Praye no de bo no. Praye, o se praye tintin na omode pra no. Aha, o ti bia na wo mu no. Bia na hye praye no na o de bo no. Ta akora no yese obobo ma me ho a no obo no o so nka se ono ne ma me no no. Ta akora no ya se o de tie sa na wa tire ne sa. Wa tire ne sa na nan atu dem. Na we pia bonten. Na wa tum palok na we pia bonten. Na eyi akora no waka bibi a kire mo se ebra ode ne kɔ no oka bibi kire ne se bi a ye kwa ha ye kwa he de enkomo no so oni di ya ansa na ode ne fi adu bi ase ho ono oka kire se omna no nko ma me ho no ti onko aha akora no nhire ni ma me ni yesa so ti omna no nko ma me no ti dabi ode di onko ma me bia ho ti onko ana woman for so no ba dia ode ne fa ode ne kwese ni ti ono ho mo na wọ́n yẹ ní ti sẹ́ jẹ́ àmàmì náà nkasa. Ní fíye na yẹ fíye àwọn nko àná tim àná nípa tim hó bi ka ho. Èkyi ọ̀nà deɛ èkyi ẹ̀dẹ̀ mi adé mi fún mi ní nkɔhwẹ́ bẹ́ẹ̀ pírísìpọ̀ náà kọ̀ hó nyinaa. Èkyi ẹ̀dẹ̀ mi ankasa dẹ̀ mi fún mi ní nkɔhwẹ́ èkyi náà náà ọ̀tí mi no. Bẹ́ẹ̀ni ti a ẹ̀dọ̀ mọ́ hɔ. Enti kyerẹ́ sẹ́ bra náà bá ní wọ́n ní nkyɛn wọ adubia so wọ́n deɛ ní wà kyekyere no. Wà kyekyere no wà kampo náà nkasa. Wà kyekyere akwadaa no akyekyere ne nan ne nsa nti wọ́n hwɛ akwadaa náà. Both a mark ewo ne nsan ne ne nan ho nyina ye to atechire na nkasa na saa wura we ya ye kan wo hwe na setrem a na setrem te sei owo ska anase wo te sei wo ho me de woman de me nkasa se aso krom no dia to obo de brain mi nhire ni me background e ba ye say yakofa lawyer ama no nti hwan mo na ne yakofa lawyer no e de ma no lawyer de de nti mu se ni kru na yakofa lawyer ama na dia bi ntimi nkyire ha ba ni pa na akofa lawyer ne dia so far de yanti na hu ni pa na odi ni kofa lawyer no okay Kofi ye de Nyankopon ase so de akwada na beka monsa na asem wei ye nyae no ha se de na wotwi ya hye ho nsem ka ase no ye beto akoso anso adi akire enedu achi sesa frebio ewo boase a ye beko hobi ni akwa akotie se de ne ka beko na ya ka ho asem wa afidie iso akosi se ye behunu baabi a judge kora obetena asem ne so no ode asem ne beto ansa na ye jaka wate ye da sepa wate na ya ka kire oyere efiri na ekọ oma na ni nkonkwala ne ho wate ye diskachi bebre a wanhwe ya ye behwere ye ma wate me da se adofo we ye teacher Kofiesa ono na ne ba ewiase areho ewiase ehu na yesru di obewo mamu enya nwanwa so oton abenkwamo za abenkwamo de adubiase de omoduane kese ba ko oton mu yi de ya abenkwamo aduane kese pa e wo ho ba ko pa nso no aso akose hwioso abenkwamo ni beans eno nso wo ho pa eye wasafo aduane enti eye aduane amepepa abenkwamo unya beans gusua no wanya umako kakra kakaduro kakra de atoso saa eye kama no wanya kotodwe ne de ya abekwan no a to hu se wo twe ko huntini enso no wo fili wati ase enti sesi asa oba ye Facebook ne so a me the before and after of akwala no ye che no bra ye nche no se ne na wote ene bra ye che no e de na ba betoso okoba ye no ama mode mo ani krutu awusi asem first eye bra na ye nchi akwada no se ne no wote mo mfa nto so ba me bra Facebook ne so bra YouTube ne so hwehwe Otek 102.9 FM asem wa mekan ubehunu de me pachre ebra ne nche no na ja kwa me akwada no wote se kire de kire matie fo do ebra na omo nche no me ka se na ye nche na me nka ho bi ntie ebra na omo nche no
o pa kire se media me ka ho bi say we say omo che no nti e bia na o ka ho na o de me ka ho bi say we sa na o kan o de me ka ho adwomboni wo trim oba de achia me akra tena se na kire se ne akra no ebra ne enche no se ne na me ha ho ma je tatre de fro nsam adwomboni abatrim ahwe ya wo de beto ase musisi a enti me mpesa wo de me beto ase munti ma jajaja nkasa uni platform no ma yiwa frem oba de achia me ebra ne enche akra no sai na akra no ote kire ne mame maka odi akire ne mame oba de na amanfo nu sene na akra ne te no ote sai akra sabra ho dada no wahun sani ya wari frame no wono ompasem mame ompasem mame ba wo adwombodi wo trim unyame abepasa ha ho oba kire dada no sani no ote yanko ya boni ti na ye de ahwene entoma ni bia bobomu na nkwada enema ya na ye bo mu ti a ye obo de bobomu ni bi no elastic bi no ni nyina ye kabom frɛ ne sese flies ayo edie maintain that na nya ye so ameka de ye de bobo nkwala trimu no de ye ahwene no de ye te sa ahoma na ye twemu no o ka ni nyina bom a ye frɛ ne sese flies sa eni enka ni ayi din ya akose o why ayi aboa we kwefense aboa be ayi dabi oh memfa adwen kwa aboa so o ko hwehwe encyclopedia kese ni mu a wuhu we ya woketo animu ayo enioma ye de bobo nkwala tribu no o ka ni nyina bom a ye frɛ ne sese flies enti kire enti raven no hwewem ni nyina hwemu ehye sese fly ni mu ehyem ma yiwa free na onka ho ejina ho na ni trinwe no yabo na ojina ho no mo a sisi ai de ohwemi enti we ye before na ye nchi akwada no hwew nipa a wochi akwada no yesi area ho otonmo muntie akwada ne yira ya ye pa akwada no ye bompa ya maami wodimbi maami ya ba fie ho be ka kire obusa asemu edie arwe ho asemu edie ni eden ye wedie nyankopon hu ye mobo se na akwada na hye maami ne dem ebra maame no ye kohu akwada ne wotua bodom ne ye che no ba bedru edubiase no de akwada na ye nie fa ne toso nonso mema obo ade a kire no obo akra ebra woja no ba edubiase no nso kire ai sisi de oda hai ye twani ti no ama na kofom ya sisi de abubomu se ni nyina de sese flies ni nyina wanyo pesa uni akukodro se obeka sese fly no sese fly me se maboa bi din na se ma fa boa mem na me jai me se hwehwe no encyclopedia kese ni mu we ye nketenkete no sese fly ze ye twani nyina gu na akwada no first no so na onye kokko sei ese kokko no bi aba be ka ho wo hwa ye twani ti eni asesa ne shebre digi asesa body no so wow aka ho wow na sisi ya akwada no ejina ho a wohweme ise ni tiri nwi de twani nyina agu okay enti akwada no nie ebra ye de maame ne kɔɔto fa maame no ne mfonyini a ɔno nso abankaba egu ne nsa fato so na atiefu hunu oba maame ne tesai akra maame no wa ha na ni tiri ho no menka ayebasa na owo anima kakra na o she t-shirt ya broni bi emfoni kakra ka adamu na hankopu guninsa na aso obi a wasu ama na ni achi amuamu ano nim de sesa na ni achi tie dadade a na sisi a oda ho ne se die wo hu ni se waye mobomobo pa hwe moma ye hwade bi na edubiase police enkankane detectives any CID sa asem we wo omon nsam no omuntie ade bi o 110 maami we otomo muntie na setenam ono nso ware teacher ni muntie se ye ka sei oni ni kunu e wa asem oni ni kunu woni se ye so wasesa ne nioma wasesa ni kunu nso nioma
ni kurukura asesa ne nyoma de afiri ho ne set monom ne ade wasesa according to nkoma ye ne papa we di ye no monsantie oba we kwowoi e de ma ni kunu besi sa abre ye aye kasa ni kunu nim ba bia nkwada ne wo oba we ni kunu pene ma kira kwan ohunti wono nso akoye police case e de ato ho e de atia sa ba we ugiri se relationship ben e ne da oni ni kunu ntem se obekwa akofa lawyer de ama no very good momfa no nto ho se maami we fa akwada no odi ni free edubiase she ho kakra e de ni kotua bodom a monkai hunu se o fa kai ye pasinya ka e de akwada free edubiase a ye kan e ye fosu kwantempon no na nse ya na me kofa so fosu kwantempon no enti ye nioma mienu ida se obefa car straight e de free edubiase a eye station car eye baako ana obegina kwan ho na wapede efiri fosu betwam abekumase na ebi awo to aso ebi na abefo ontumi mfa akwada ya chechire na no ya chechire ne nsa ana ne nan egu ne ho emfa ne mfa pasinyaka muntie de America ne yo de America muntie analysis ya meye muntie enti sa akwada no yetumi de ne free edubiase ko tua bodom de a means ben ene ye de akwada ne ko ye enti ye kire se is either ye de car ene convey maame no ene akwada no nyina free edubiase ho e de call baby a ye de won mo ko ye 3 yakwa ko handan e wo tua bodom e de amama mi weyi a one akwada na kotrem abosumi mienu hwane ko ha sa ada no maame ne wo edubiase o hwane ko ha sa ada no wo tua bodom e de ma sa akwada no 3 4 ebra ye chi sa maame wei ye de no free tua bodom babedru edubiase no yede ne koto polices na posifo hunu se emergency aba yanhwe ye nipa se ne atrupu aba adubiase post station no wo metumi akoso basabasa enti ye ni free ho adubiase kroma ansana yede ne ba court no waba benya representation oba oni ni kunu ntemonye oba ade we ya waye se me mibusuani ni saa ba ya we na wo ka kire me se me nkonkofa loyani emfa ma no wo saa nkwose ade we ya waye ho a me nse misika enti ho amo ne kofa lawyer de ma saa ba ya we saa de we mesre detectives any posifo CID fu edi akire no omunya hwehwemu pe keke emfa ho Ghana ha ho enye saa asem ehu nti na meka saa de we ye wo cabal no ye wo nipa binum a edi bone ene ye wo nipa binum a etai abonefo achi ema nipa di bone enti se ye chewa emoyedin emfa ye nka ho implicate yen ye nia ye behunu kwan ye befa so ebetwitwa ajo asem we bisi krachi bi a me koya appeal e de man wo Kumasi Central Prison si ha se ye ka se krachi no ye yi na free prison a wapie muntie ebisi owura a wonim na ntwia hohwe na yede na ko post station na post ni aka kire ne se yede wo kwa court yede wo kwa judge busa wo yesremni wantitwi sabre no ye busa so odi bema na udifo akasa udifo eno beboa ma ye gya wo ntem ne yede na ko gina se ne yanim na krach ne bie na no ka so udifo eno ano no ye say sentence according to your own prios die chese wano asem a wa kana judge agina so e de wakotum ne ye de krach ne kotum ye ne an ye koya appeal e de ma sa krach no e kirei ono mu a omu ne bewia anantwie no omo de oba nipa na anu oye fulani na ankasa no muhwe o asem bi ebia asem bi pono enti na meka sa asem oye o nipa na anu oye fulani ankasa de masa anantwie no asem wei esi wa is it ankase or what yes edwetia akua donko empotemo ho baabi enipa no a wono na eka nantwie no ankasa so no ono kwa akopem ma osi wonya ma ni bi nwe eno akọ malam bi ho se malam no enye cham ema no se be ye onu nso benya gas ni bi na sebe wareye muntie posifo a wadu bi ase asem emudi akire munti na me ka sa asem we ye o munti asem bi wo ho esura abodwese
yentena radio so nka ye biebie ho nketenkete na boa mu security adwen sebe na mo nso matumi biem ehunu ba bi a mo ye mo investigations e de awurawura asemu emia menya ho adaaje ma adubiase ye me second home na menya be 1 week bi se mbedi wa adubiase a ensem a metwe pie e wo sa asem we ho nya asem ketoa muntie entikrache no wo kope malam cham de akwakoye emape ye ko mape e na malam se da bi ema de menta mfa cham hwe nyasika wunyasika emape sika ubenya ma bebre se ne opare woye de adwuma wose wo meka na ntwie so wose okay me wonkofo bi wotachiman a wo mo no wombeba wo master na ntwie no womba be fa ni nyina akọ ema dodo bi a opesa wo wie no wombe mo awe sika bi a sese onya no wombe mo anya no ma fa na ntwie ne kọ na krach ne je pe into implicate guy ya ye chine kwoto mu yi ono nso ye fulani saa ne nyonko fulani ene o implicate ne beka ho ya ono taku anase mpo akora wanye amfiri mu biu ena ombesesa na ntwie ne koy krache na ne yase ne okobbo ne ntowe mpa tachi mai ho eni nkura atwam wo ho no kumasi haikura ne de da hotel sisa shawofu bi ma ne we so so pe ma na awe okay omde na ntwie ne ko ekire ne ebenya asa krache ne kire no krache no a wono ya sentence na wakwa akodam no ho no hu se ye the boy na barremand ena o se hey wo ye nipa bonini eni na enu eni na nsa ebe wi na ntwie na ankasa no the real na ntwie thieves no ene ye de wo nso barremand asem a wo ka ye de kire ne se hweye no wa mo papa na ma ne de ye na ye wo wo ye chi ya fight for se ye bepie enti se wo pa ye ma 400 million ye nkofo na ewa kire no di boni o won nkofo a eta wo machi ewa abonten enti wono wadi boni a ya chene na kwa akotum no sa nkofo na eta wo no mu achi eyusu land cruisers tundra sakese no ne betwitwa ede age wo mo wa abonten na asem bi na America ni say you okay ka sa asem ne cheka che no se da bi me ye kramoni me nya sebe sankwase ade ne da eno ofre na ntwe wura no ka kira ni say hey enkofo no me dem me hu say ye de wo ma ba o na papa na ba oba ye no se nko behwe aya piu ede ama boy no wa anya ne se wo ne nko funa ba bi si abeje 500 billion wa gine na ntwi sika ko boy ne da so dem ko sisi e ko ya piu ma boy no na sentence ne so ti hwi sisi ya boy ne pie enti awura we fa ne to so fa ga ne to so awura we ya wada so yi enye ono nko a o na abaya we eye na dwuma a wo ye abaya we enye nwanwa se misusu se allegedly na dwuma a wo ye ene saade no sa abaya we sa wapie wonya representation kwa be no fa so a wonya aye na busuafo ne ko han lawyer ma no eye ni kunu anase hwan na di nanim ekọ otuabodom ko han dan to de ho otuabodom ode akora nko to mu kwa be na ode akora ne fa so firi adubiase eye pasi nya ka no ne foi abaya we wo ka wotomo menkasa wotomo awuniska wo abaya we wo ka e wo adubiase kroduam enti kwa ba na ode akora ne fa so fro pasi nya ka eni firi adubiase krom e de ne ko tuabodom ni nyina no isu ring bells e wo ni petrim aba ni say we wo ye ne dey a onkasa ye be boda no ya promise ne say ye ma ye mfa wontum de ebe ye bia no ye be yiwapie but this thing should remain ewo ni patrim se sasem wei ba bia sese yenso ye wurase na ye hunu kure bia tua mu bia no ye be wura edu bia say is my second home ye be wura ekokọ to bia ye beka ho asem me se asem ba Ghana ha asem si na nsantwofo jai ho asem ka se ye nka ho asem bia TV so radio so newspaper mnum ni ade a count yourself dead wawu u case no enkosi hwe enti me kase so ye abusua asem de to na sensantwofo jai abusua mo masem mamo ana wonu jai ho asem ka enko hwe abaya ya adanse akokere ye koku one ne ba ya na yesuma wobi Continental, near small be man, ho, Nabusia Fokra, ye or Madras and Combe Buns and Dronino, as some Nakakos say, what who be, and go see, and San Trofamem, a woo, it is dead. It is awesome way. A ra, ni power shawase, and it do it,
yɛbɛkɔ so adi asɛm wɔ yɛkyi na yɛhunu wɔne a wo nkwadaa ototo ɛde ma wɔn deɛ wode nkwadaa kɔyɛ sɛ wo traffic wɔ mo free Ghana ha kɔma ahodoɔ bi so anaa mode nkwadaa ne yɛ biribi no we will fish it out na yɛhunu sɛ ne yɛteɛ ɔbaa deɛ just 1 minute wɔ case wei hɔ akra me da se yɛmmɔ aposifoɔ no aba so ni wa diviase aposifoɔ ne tiobodom aposifoɔ no nyinaa yɛmmɔ ɔma aba so ɔma bɔ adwuma papa na me ma akwadaa ne nso afirimu ne trinkwa ne na abusua efirize bi kɔe ɔma ama bosome maako mienu ani akyiri a ɛkɔ bosome miensa na baabi a wakɔ akɔdure yi watumi asan abade a na yɛ aseda na yɛde ma onyankopɔn na akora saa awura we mehu ni sɛ ne tirim bɛyɛ ne tirim ɔden papa sɛ ɔno ankasa akyemawo na wɔsesa nkwadaa no ne yɛ nim baabi a wɔn wɔ no ɛkyerɛ sɛ ne tirim ɔden ɔsɛn ka ehu yɛ nka wayɛ sɛ wɔwuo no wangu bi na nka odi amanfoɔ deɛ nka wosan ama ne deɛ gu hɔ na nka odi amanfoɔ deɛ awu wɔdi ɔno ankasa deɛ a wawo mpo no wɔtie nim baabi a wɔn wɔ wayɛ te sɛ ɔkra wakɔwo no wawe ne ma no abɛtete mfikyire ɔkra awokɔ na onyem na wokɔ hen wɔse mekɔwo nkwadaa no wɔ wɔse mawe wɔ mo brafie wɔse mani awu ebi nie wone wukunu te hɔ wanyem wabɔ ho ka aduru sɛ wokɔ nkwadaa no wɔ ya wo se nkwadaa no mede ɔmo asende sɛ mobile money o sɛ ɛwɔ hefa na nkwadaa kɔ a adi bɛɛ sɛ bosome sɛ wɔ hɔ nie nanka sɛ wode kɔ abrokyire ampa a brank yɛ hwehwɛ no nanka saa bre nka nkwadaa ne ntimi mfa mu fra abrokyire ɛma ne duru baabi a nneɛma bi wɔ hɔ so akora yɛ ana mente ase o sɛ ɔno ankɔwo ne yɛsɛ nkwadaa no wɔ hen na wɔse yɛso wɔde nkwadaa no sɛ ɔdɔm kɔ hen na yɛntimi nhyɛ ne sɛ wɔnkɔfa nkwadaa no mmra na wɔte hɔ san tɔɔ mo nkwadaa no wɔ hen wankasa wɔ ma wuo wɔn wu kura na wɔnkɔ kyerɛ baabi kura wɔn wu yɛ enti saa deɛ wɔ yɛ ni wɔ ya saa wɔ ni nyinaa ya ante ho hwee ya ɛno na kɔda ama saa bere deɛ obi ba ɛna saa bere yi wabɛkye no ama deɛ ɛkɔ yi ɛkɔ mesre sɛ yabambɔfoɔ ɛne agyagifoɔ ɛne wɔn a edi asɛm yɛ akyi no wɔn ma asɛm wei ɛnya asɛm a bibi pa bi bɛfiri mu aba na ahyɛ nipa nkunan ama abasobɔ no a ɛkɔ ama wɔn no ɛbɛkɔ kɛseɛ paa na wiase ade a woyɛ bia no hwɛyie dakoro pɛ ɛtoɔ bɛte hwɛ awura yi watime de akwadaa yi ahyɛ dɛm mu na wɔtwe mmienu wɔ kuro no amu obi anhunu watimi atetim sa anadwo no wade akwadaa ne pie yo sɛ yɛ awie o sɛ yɛ private na bɛfa no o sɛ yɛ aeroplane na bɛfa no o watimi atetim asa de na koduru tiobodom bosome mmienu ɛnso so nyankopɔn ayi ne so krata ama ne toate ntie bia na osu ne ban bi mu sei na wo yɛ na se yenya nchewo a menye wadwen sɛ wobɛfa ho adi dako wonso so ɛtoɔ bɛte sɛnye nɛ awura yi ne ho kyere no yi na Ghana no aduru baabi a no ma bi wɔ hɔ a ya na mente aseɛ sɛ manko law school ni nti ade a sɛ entika sɛ lawyer ebegyina mu no baabi a ofire ɛne de ntira wa begyina mu no ɛno nyinaa ho hia na because awuraba wei yɛkye ne fiti obodom a yɛde ne ba yɛfie kura wɔn go fie o enti yɛden ɛna wɔne lawyer bi kasa ana sɛ ofre lawyer bi sɛ on bebe no ɛne deɛ bɛn nyinaa enti ɛno nyinaa yɛntimi emisa ana yɛntimi ɛnhwɛ nipa ko a ɔkɔfa lawyer no ne baabi a lawyer ne firi ɛne lawyer ne nyina so a wɔde ba sɛ ɔbɛsan awura wei ti sɛ akwadaa no ɛnyɛ ɔna kye na na ana sɛ ɔbɛka sɛ awofoɔ no a na de akwadaa no ɛma no sɛ wɔmfa no nkɔ ana hefa pa na ntuodi bɛgyina abɛtwitwa agye saa awura wei ama awura wei asa bɛtena wɔ man wei mu asa bɛtoa saa deɛ wei so ɛsɛ wɔnyɛ experience foforo yɛ gyaa no ma ne ba so wɔde ne kɔɔtu obodom na mobɛkye wɔde ne kɔɔtu obodom na mokɔkye no a next time anya tu obodom bie wo ɔbɛfa adwen foforo
enti mesre abambofo no se wo mo ma wo nhwehwemu no emunye den na yenim se asem we de se ne tie bia no ense ayim santwerofo ebe bo saa won mo di case we achi ayi pa basobo pa akansem pa e de afa wo mo o se eduru ba bia ya na yenta mo ma baso enkansem enso we nku ade ajagefo de baji wo mu din se de aposifo de agi wo mu din no won baji wo mu din am ya hu se ampa abasobode na yede ma wo mo no e ya abasobode papa medase eja kwa me a minute na medase na obo aposifo na baso pa na abante na se nipa dasani na ko ma sa te pofu no metonya na ni din eba mitirimu ye woto bodo mo na ohu akora na wo se se de akora e kan de mami ko yi posifo aso 3 o se Ghana for sometimes ye passing through asem se nke obi po no hu ye mpa nka onko ka da mama nkama no ntumo no me we de mfa me wo we de me mfa wo na me bi se mama ne ko han dan no o ye we mama no na ye team work ma do no ye team work nti just place a call wo ye call no wi a na o ma ba e dan no fie no han how many months how many years how many days e ho nya apartment bi na o ga bi am akogene for 1 week bi o me ko tena ho no wako han nti onko ye nipo na dan ya rent at ho dada onko ye no na dan na ma rent at ho dada ama no sometimes who bibia on pesa obeka me nim say ahomache na odi akra no ko ye na car private car na be ba fa na ko because odubia se no ube ma mi go music a ho otomo enti ansa na obefi ho abeduru kuma se kwasa fa ka ko techiman afa fa car akoto bodom no na car do se na abefa ansa na odu to bodom enti we no eye private car na be fa akora na odi ne koe plan work yes ujina yes calculated no ma ye na ya da ho na we woni se be jina kwan ho ya be chew so dia kwan be jina kwan ho ko anasem bebre bo mu ye ni nyina ati ka kwan be jina kwan ho ko mo che no ena se na papa ne ka na kwan no osu enti se wo ni ti ka mu na nka wo osu a nipa be hu ibe bisa na ti akwa osu yo bo na osu sei nipa be hu enti ye planting no mo plan ye no be fa akwa no ko ye na huriya o mo ja mpa ni tirimu da o jamu no sen ka o maami se o mo bompa ye se yi awrade me hu ye bai na waba ye de mo fa ma nyame ye fa ma nyame na ba kwa no ma no no ani bompo ye hu na me asemi sai si mitim se e bia na odi akolo be duplicate adi akoba cheni kuru se me de nkurare ma na ni sister ba o ma die ko sheto bonam kakra ba sumi nsia bi to ba nya akora na ba ko na me de na ba no eno so ho na akora no ntumi nkasa 5 years otumi kasa yes eno so ho otumi kasa o akora ni tumi kasa oh na say okay so Muhammad bi asibi no akola 5 years otumi kasa and akola 5 years ni wure ntumi mfini maame da no matter what me susie no okay say like what your friend could say okay you to what cry and then nkasa nya akola na wo e bia wo ha me say me ko form na nya ba ko na aba me chenji Mr. ba ko no be ba be ka ho na wo say ko wi foforo ba da da be she ho e ye na djuma wo o e mo no de ye ye keke e mo no de wo da kata no maso because e mo say oto mo no na mi pese nka ye bi say papa ne say adubia say ho no obetena ho no ho na wote ana say to bodo ho na ofiri say ma me ya oto mu yi ofiri ho ana say wo ho na behind dan wo ye business ho because na from to bodo o kako kintampo no na fe de o da kwa na ko na nima na otwa boda part 1 we no me ma wa ye narration si e ka narration a sene asem no tie e na wo kire mu e de a kire me awie de asem na wo wanumu a wo wa yo minu me da ase good da atifo nyina so ase ya joso me ye obi a e frame mi din krade ya wo se ma memo memo mi din e bre ni duru a memo abo memo mi din ne sabi mi ba wi ase nyame anya me abro me ye madjuma say me din fie adusia and 9 64 by July 26 me di 64 wow oba me na tena ko be fie bia 9 be 40 years 40 years ni aware wow nyame ya adom mi hu oba no na me oba be mu abako no no so oba abako na se ni oba ni si so me ba no mu no ele ma me ware no ye ware afia pim ahenkun
I'm say 1986 afi apma hankono aduo wotwe nsia ni mu 86 na me ware no wow ya da ho ware wow na anu ya asem kase ba e se friend lockdown na ko chime Nigeria anka me ntu kwan enche sa me ba e na ye mabano mano oba na ba na ode na ba ware no ono te me master bedroom wo miami fie wo ba ko et wo master bedroom miami fie me si me bedroom a me dam abanoma ne timu a wo ba ko sabi minim ne ku enti me bae no na efie ne yetefa me ne oba no na efa na aka no so ye dia ma han me bae na krachi bi o han dan wo ho wo miensa wo fie ho ne yere na tu se ofa furu etoso miensa no na apra ne no ma na ha no ti ono tu na aka be ma ne ti fie ho na tenant ba ko so ka ho oba biso ne ba e ka ho so han dan ba ko na onu zo tu ye na je sa ba ka abamu ana ne yere tu aja na nko mi tresi ya ko hu abamu ana yere me ka ya o ze be ma no kra ababija no fe if you zo bia nkan ho me ne oba no ne nana no mienu ena abamu enko ana etifie ho ena abanoma no so aje me master bedroom nti tenants no tu ye na me yese oma abaya no abanoma no tumfiri ye fa no ewo mu no ye mra fa no eno ana ntokwa no start entokwa na shasia no na fe mi kansi ya hei na nyame ya adom masibe ma che kuku kese pa nye kuku ewo fom ndi aja meme di me pa nti ndi a show ba nsa no ye adwuma afi me kama sembia enye o hyase no onya sika kakra no onka sika kuku no nya firim edan yesi ya yetim oso mpe empuma dada na tete empuma ye ni luvers atintin watutu ni nyina agufon wo hya na glass na sika bebre na me si oh mame se sika no ba ompe dan we asase ne bi dan ni mu ho si new plan na wo ho na we ne de ya bo ho ka ye nua empuma ne no ma me kan nyina agufie o sese a afi tenanti kasamu ne no ma okono ba mani nyemrante no ho otefa na me call rent control say abamu ano obeya ontum frifi ontu hoso de a oba na de no bae onfa dan na ham na eja pensioner me mfa ni di kakra oba na se ompene wantwi mana ko ye ntokwa on high dan na minimum sana otua sika ma oba no eti me hwe na no ma ye na me ma no tenancy agreement 2016 me ere se oba no na de dan na high no ne yire tu oso ntunti no omfa advance a otua sisi no mfa ma me bisa o musika kra na tenancy agreement o zo mo ye no verbal afi me kwa bonten be ba na eja me nkita fie safo bi me bo punu mu no so oba ni ho aje se tenant ni bibi me tenant ni bi me na me wuram na me ko ho a obekọ no be 30 minutes na oba no so afa so ofa afichiri ho no be wuram se yontimi hu me ko kan semu ya omonti ase na ye ntokwa pre tenant no pre ma se me ho nya dia ka ebo me ma oba ni pie ko frɛ nkrofo wo efia mini ne bofi pam di hie madam for kra ne ho na em se me to asase no kra ko frɛ ne mamu aba on ba ya afi abamu aba ko ho tailor ni bi abetena ho nchei on na beje ntokwa iku me ko kan ya di bui mi durabu akọ police station mi duru hwa cells kukuro why na abechi wi mi ana me call say me ko report say no mo di kan hwa mo na edi kan tenant na me yere wo yere akọta tenant na chi eja wo de me kaba ya chimia police kukuro ye ma kwan kura ma nkasa me da ho na di achi
ade chi no pa fi amanfo ni me pa amanfo aba ho ye be ma me bill ye be ye we ye ensika ye ma me so a ye kotwere ma no asem ba ya ne de handcuff agumensa ene akropon court ye do court ye de me court ye de me court na court wa no pa handcuff gumensa no pa no ebe si be ye no mienu je ya be sorry en kama sem se plan ni na se ko mo de me court na na hojo a ne asan de ma be shim ti mi tu mani na lawyer bi wo ho na me friend na me kaya e ka be 5000 ye grant me court bill me nim se me yere kura e ka ho ye grant me court bill me yere bunkutudwe buei ye nya beli media ne me ba fie wo se na masi abu obi ba na judge no kura friend say mama wa wo yere me am yere for be 30 years 37 years going e wo courtroom ho ma judge no kura friend bi say mama asem ya papa ken ukunu 62 years 10 and 48 years oba ya wo kan asem no me ka say wo so ye witness ndi na me bi so be kan bi kura ma ukunu yen san fa ukunu nko na den na wo na wo yere ntam hobudi oba ya me kan kura me say ni din kuro ndimi ntwere sabi ni din kura wo ndimi ntwere na koko na ye do ye na be din ho no amana be ye dua ma me kan asem yoma na me electrical engineer enti my back pension kura but say 2021 na was me sampa adwuma ya makoje adwuma bi ame ye mattress obi anka wa ba o pension ka betina wa home giem ye ni bibi wa wo fie mo kokoko kese bo so me so a o pension pay kakra beba o man so wo manana me last born kura 32 years immigration officer immigration officer wow me ne oba no utu me de ba ko ba be ma ona e pan ono ye 40 years ena na ba abana ono so de no ono de ne be 38 on 39 ena me ne wo mienu be ma ba ko no 30 ono ye 1990 en fa 35 o US a wo mienu ena oba we zu immigration tinka wo how ne say ni how se kura o manana be 6 amunyina tifie obi ene wabu nkotoje wo court say papa asempa ni o court wa ma oberi ne de wo bedru fia wa wunti ensan fa menko remand to asufri court ho yenko enti papa de bisa mo ya na prosecutor no be kan say me rowdy pa ni afreme Ewakwa police station bebre memba am say am be rowdy ben obi 62 years that time mene tenant akwa 48 years mo se me mabo na pira no o 62 no me 62 no mabo bi 48 years ne pira no me say je opposite an kan ya se me wo cases wo bebre mene tenants so efie no tenant kwa na me kasa no ho ne boy no kwa ko mo maka ye enkrofo yire mo ma boy no kwa na de na yire no mabetena obey na de no ba fie o yere ne de sa be ma ne be han dai o fie ho ni pe han dai nyina so na han me mente ha me na me ye medwo enti ye beka prosecutor ne say me wo cases bebre wo efa rowdyism me ha adwen me koko tenanta me de ne ka masia bono na me nchaade no mko ye summons say me de tenant ne ka mintua ma no obeka ya mabu na pira no se bebre enti ye na say Monday bia me report to police station na ma report wa be buso me nsama juma kora say enti madam fu bia me ne nampa no to me for say me minipa bia me ne ye adwuma nyame anim ni me engineer wo agricare for 14 good years na me sisi o machine enti guy bia ne ye adwuma see wa rise do doctor no se onim attorney general woman be no introduce no mama na me ko kan ma sentre no na mama na mama so affidavit kan ma sem se ya no call docket no e free court ho post station ho any court ho okay enti that was about
December I'm say August 23 no more I'm free case no ya ma mi ko ma me che say ne nia break case no kora ne bofu ma hu ne ye na me papa yi afi no de no ho agim beka ye say enye me wife na education no koy tenant no na education no koy nti krata no mo twere no say me de tenant na ka ma se ahwe no ano mo ye boy ni statement ma se ahwe no na me yere kura di adanse e na tailor ni na next door neighbor no tailor ni no to won zu di adanse enti sa antokwa no na ma mi tu free efie ho e betena me ma mi fie wo santa sese ho na me ho afi me ko fie ho bia no ba na chedan num afa ne ope me kan me papa yi ontima se oba na de ne pa che ono de ne pa che fie no wache wo fie no wache fie na fa ne ope eja me ho so e fa no na siye na ni kokofu no di siye enon kanfu ano afi ma me na wo attorney general no wadan na no say case ne de yes on charge him to court on charge him to court there yem free prosecutor no na settle no ADR me say ma me nya hwe tenant na o mo na attack him na me defend him on top crime chain penny many fie wura fie ne ya me dia na se me buafu kura na ma bot tenant asumo a e wo so no to me twade bi e beka yes ya free prosecutor ye beka ama nti am say me papa no so ye retired judge sabi nya me papa no na me papa office nti afi me kokan ye say me papa judge no de ne nsa be si case no so santo kwane de ne nsa to so dem so o mo hwe mu amu say oba ni din aba mu na ya yem free case no ukudura ye say wo san court me so pension say me shedan kitechika e mi ja me kai eni bosome no ba no file divorce so we jame na ye nche dan num e man fa na on sanje me alumni 500 say 50,000 500 million ye nche edan no a mo asie ni mu ye man fa na ye nye alumni akwankwaje sika 500 million sika dada no 500 million emfama no okay to so enti e bae no na me to mani anti bia na me call me papa no kobo na mane se ni abeni se so ba no se o jame na summons ni see you mate wa me papa ya na de me call court ho se goma me commission of food is all normal response no because response na chey omo ya ne se yemfa ebi more notice board na matute santase na omo nimba bia mete wo santase ni yemfa bi nkotare efie ho yemfa bi ntare notice board edime men kofi on dima hunu ntem em say omo de bo ho November mi hunu be June or July 2024 no na me SMS respondo mbe papa ya na adem komo obi no twere ma no asem o twere we ya so ntimi nsa nti na me visa commission of vote nka wo kra wo de seal bi be siso ewe o mo ze me amenko me amen me sign na me amenko register ma de nti na che envelope me bia no me kan na me hu ze afi my krata na ze me na me ja ware ja o temi o se me na me ja ware ja me brofo 2x4 me kan na me ze de bi menye ma fa lawyer da pa chambers ko da pa chambers na me fa lawyer ni me kan na zo be je me 15,000 na me si 15 minya na o se ni me ntua 2,000 ne correspond no gra minya 1,000 cedis na o ma me krata se yenko postpone na sem no me mfa no ma register na me de na wo ho ne de me le krata de ma me nko register no eja me bie krata no ma address kwa wa sheda boy and mistake bp ti ma register okay record wa asema ye kan chambers aware sem no
than open court. We are making a judge or tosso me and sa. Na sem na be dinner. Judge no yeah. Me boy and talk on the DNA. Fair summons no. Call retirement. Near the caretaker judge aba if we trade aba trade ho aba a coupon ho. And one more quasi me so free asem no. And ye afi ni agya asem na to why 24 July no. That day kra na birthday. No mo free asem. Ti mo free na me call chamber so. Me call ya say lawyer no try to call say postpone na appointing as me solicitor no. Ono call ending. No mo ma me lawyer. Young girl bi. Ya was here mudi nti me miama no. O ma me lawyer ketwa bi. Me de say ma me response you ye na me nkan you oba ne say ono abeba court. Ya twa response na wi e da na eduru ya ye court no. Oba ne say onti apunti ono afa lawyer foforo. Na response no wo he. Maduru court wa ma ya bomidin kra register ma kese maba. Oba no so aba. Okay, into the mienhwe ye gina court ho dia in a course. Response na mo dey ba no. Ono enya ma lawyer bi na ba. Lawyer no so be late. Enti omo send response na ma me on WhatsApp. I'm saying now we dey ye any mo nsra kwa prekon. Omo say dey bi omo send ya ma me WhatsApp. Me kra na me ni WhatsApp bi na miss. Yes omo send them printing house bi wo ho. Na omo send by na me print here. Me print here me do court or me mia no kran kan na. Ye free case na register na say lawyer na catch na say me print here na banti. Em secretary ni kitab. Na me say me kan ade na evum no. Say no mo send ya ba me. Nya time an kan. Enti anya ready say meet my present in court. Okay. Into the fast forward ye hwade bi. Enti ye kwa aware sem ne kaso ana. O ne kaso. Okay. Ene ye ka ade yen. Omo frɛ me no. Na asem omo kan say ma ba court ho ache. Case no kra ache. Na me lawyer the character aba say in postpone to that day no. Nti na was say me the response no ba. Response no so ne kita me no. Me fam me say kwan no fast of the buy ne nsem awum no me mpe. Nti me sreda. Ema papa no kra say o do me cost because me delay trial no. Na me say na say o say me 1500 fee. Na me say me nya adwuma. No the ba 10. Me kan ya no the ba 500. No mo koy. Se si awade na go. Aware ne de em say enhye da ni ho. So no na kokot say oja me aware. Okay. Enti ye bua asem no. Ye muae. Ye muae. Papa retire judge na de ne sa akoto so. Aware sem ne so. En oba ne nso ache efie ni mu. Yeah, me ho me correct. Wa che fie na fa ne de. Me kra da me papa no frɛ asɛm na ekoye na me papa. Oba yi ma ware na che. Asɛm yo start ha madwen o de me nsa kra brɛ mo be 3 or 4 times. Ama mo agi ato. Ti aware na gu. Mo nche na me nye free. Se ma ba pension. Ti mo de mo ma me one room pe wo fie ho. Mo ma me master bedroom no. Now they are that 5 bedrooms no. Oba remfa. Eno so say me se meku no. Nti ontimi no mentena. Na meku na oba ma ware ne otim fie no. Nya ono na etu. Me na e wo se mitu. Mitu wo so e ma me ho ndwome. Efie na metim santase kura ho na ye tenae. E bo bra wo kumase ya ansana. Sebi nyame ya adoma ye kosi ye de. Na nanu ya asem ya me ba ha de. So ano pana me kuma ha ye me ya. Na mitimi na nte kura na me frɛ madam fu bi no de me call hospital. In my hospital ni. Because that was 14th April. 14th April no, you call hospital no. My doctor no fire na no say ulcer. Na me say ulcer say me ma ba ha be February no. Ama mo kan ulcer ma me no mo kon manje duru no because ulcer me nya bi da. Ye wo me 64 years ni me nya bi da. Then am pese mo force ulcer de sheme. Mo say e no na me bisa say ulcer it me kan wakoma. Sabi adwuma na ye no. Ye nya chemical explosion bi. No na area mattress in a chemical explosion affecting me. It mean I'm fan say be no. Afi me yiri kofa baya or the normal be from say me be 4 years ni antawa ba ntama mini na duane na
girl bi amakofa no na poison me hu ba bi asem no kusi meba say abegina poison so otenifie na nso wabeye hoho wo sha ase free ba bi a wo bro so ba ni nyina no eye afutuo kese but eye mu nchichemu e de ekono enei part 1 Onia ma drink aka metrafa eye first case no ho ene se media misusu se ma me no de akra ne kwa akoye bibi na nyame de o twire na wo twena de nyina wo dan nyame a na wo dan de nyina papa ne kasa yemu no o kire se omu bobo mpaya nyankopon so eti o musufre hwe ade nyina mo yifa sida metwe de ampo nyankopon eya de anka abofra yirae e na ofo ne ye se o we de se wa yira na we de enfa empaibo ho bia na komtretena sa anka akra no na sacrifice anka atonu ama o ndima e de na sacrifice ade ne be kwakoba se wonya akra maame wonya ne papa wonya ne busuani bia woni mo ba bia e ba ne se na betum be fa akra no ekokoshim getting to 4 months. A banisa cry no dear cranny quail, who cranny as some no. And said the no dear cranny quacoyano, oh my ya, my try and swing ye. And ye, into my minister suddenly back no. Or sudden best share if you want no broom. No broom, and yes, a beer, every ordinary quack check, new kun set a cranny money back on Debbie. Ma dream chemis anemo misusu se ye na omodi akwa ne kwa akoya ade kono anye yie obatan skani bire anayede ya umma intafo so waton mo so odo o makoso do no odo o makoshen obi nim na obi ba e na se wakofa akra no akra waboni ti fan we yi eba se ya so ye tuntuma omo po e ma ye kokokokokokokoko sabi ya obi ampo ehu se ne banie anasa akra no yira no nie timata mo mianhwe mani ye pa mo mianhwe mani ye we e ya de kokofa ado daka de odo ko ye eyia kai sa akra no ayefunua kai so asa kokochi ba fufuro bi o san de ne ko akọba klasa wodi akra ye ko na ye se klasa fa ho akafo bi fufuro e ba de ne ko tumi me hwe ye hu ye o ye ma ho pa o me anya very careful oba pu na ye sei oba untimi ba na we de enfa manyame so nim se e denya on ba fu ho ye bibi nso ka se enfa manyame no ye de amanyame nso na nyame na nso aka o masem e de amawom na mefa eye second case ye papai na small ke mu oya pa uni tenant anya asem na wo yire besori edi tenant achi de adai oni tenant no bibi ya na me dem susu se bia no oni tenant no bibi ye because oni tenant no oni ni bibi ya e ba ne sen na wo crown na wo onu adu hu adanse so no kraba be man so far akran ni show yem se wa oba oni na getting to 40 years or something na wo crown na nya asem na bokoko di tenant na chi atwitwi asopa na ye denya ase na ye na krobia kan we ye part 1 na part 2 part 3 ebe samba enti so be like share comment sabi amenya ho de more videos edi apre sabi nya beto ma na so nya bi ahwe makao